Ogyaba enemy din osofo bi issues ekoso na mse obi anhye dan show video evidence enti odiifo no free say obi any evidence bia obabia mo hwe manim this Friday evidence ba beto ahomachi de me betum ama bloggers no na enduru a Friday ya no pay de na chese evidence na dem video a diifo mu abia mpaso mo de mu behunu. Reverend Abronoma ayele ho ana sare me ya wo man Ghana mu ensem a ekochi kobrema ye nam so prophet Ogyaba eni ababa wa Cassie ho nsem aba abontin nyina no ne fare band na efi Reverend Abronoma waya na dwene se wono de prophet Ogyaba de o ma ne ho ntono e wa asase we mu enunti de ebekọ bia na obe provide evidence e de aba ye be kai a emra Cassie e ka ne nsem no wo kan bibi se efia Ogyaba de ni ko mu no se efie hwa wodi abaya bia wanya mfinhie du na mekire 14 years ebe fie ho ebe fa kwala no ani ade ensem bebre e na abaya Cassie kan ye nanso yenyi hu ye na yenya mfa ye ni hu ye no yentimi engine nanso ne Reverend Abronoma asabe release another video, another expose a wo kire nsemu na wo ka ne say video no de wode beto na emom akwada ne safety nti because akwala no e wo mfinhie du na wonya nnumpanimfo mu na ye biebie nanim e wo aba fonten time so amadodo na ade o mani ehu nanso de sesa wo ye ema prophet Ogyaba eni mu gu ase no obeya amanim agu ase na no ana Ghana for kire say Reverend Abronoma also ye sofo unua Ogyaba so ye sofo na afa ba ne den ensem no emudo mekai wa haye 2 man GH so mesro also be one more den wa subscribe ya like ya share video no e dia ma me ema refi so be bell ne so se be ya video de betum bia betumi anya bia hwe na wanya bia tie Prophet Dr. Abednego number no so ene the screen ase no wo so da ye emmam wo ko school nhuna de adwene na da nini na the Prophet Abednego ebeboa wo mpaibom na watimi anya wadwene ne back na wadwene se nipa eno nti ne bibi ekosu bia ne fadan no na entimi enye yi mfama Reverend Abronoma video wode abeto abonten emudo abusua yenje bre ne entie nsem ne makomako ne eba yatena nsem no eso Ogyaba enemy din osofo bi issues ekoso na mse obi anhye dan show video evidence enti odiifo no free say obi any evidence bia obabia mo hwe manim this Friday evidence ba beto ahomachi de me betum ama bloggers no na enduru a Friday ya no pay de na chese evidence na dem video a diifo mu abia mpaso mo de mu behunu lady ne mekata nanim because ni suku sem ne ade nti ansa na obehwe video no se video ni nya betom ochena muntie description wo video ne de si ya e ma lady ni timi nya video ni enie lady no ekọ sofo no de ne ha koto sofo nanim na opa bisade ne akontu hu nsensem one sofo ni di nkomo se ne ha ne na ma ne ani na sofo ne mo ano e wo mpaibom no ho na sofo ne ka se onko no obefre no eti sofo ne ma ne pie ni pie no ne lady ni yeden edin komo ni pie ni yoba pie ni lady ni edin komo no dakro lady ni wo honom na pie ni fra ne se papa sofo ni papa di fo se omra emeje ne mpaibo ni mumu aye enti on de odwen se ni tirimu fan okoje ne mpaibo mumu aye onwena dwembo ne bia afi pie lady kokuduru e honom a pie na kire se o papa wo edan wiem ana ode ni ko wura adan ni musurudu na pie ni osan koye ana ka lady na ne papa no na lady ni wura adan mu o se ikimo no papa di fo ne papa sofo de ne ho akotu nanim no okoya papa no ta wo pene si papa na sene papa ne sha atade ta wo pene boni mu tio ehwa na lady yam si no se papa na we die well ana sofo ne ka kire ne se on se manage wo ho on se se ni ani wo hu ye no hage no ana lady ne ka kire se da bi papa mintimi nya bibi sa because one o wajere ana two on se me pe ani ade ade ntimi yesa na je se me yase woni ana sofo ne bi san se de na ope o beji sen ana lady ne ka se da bi menya hye woni o na obebi sam se meje sen sika de me de yeden se bi menya hye metimi ba bi ne mo mempa bo na mehia ehwa na sofo ne hu se ni braba wa mpene woni lady na lady be kwa kogu nanimu ase eti sofo ne ka kire lady ne se wanhwe ya mete watade o tie wede no o treaty lady ne se wanhwe ya obete na atare no ehwa na lady ne melo ye ba down and the honor status so ni muni ade ahead ya hemre one ne dae and the bemo ade dance se of force na European ne ne dae ne se eye once pe lady na nko hobium it one lady ni da wie no se force obi ne woda ana European obi ana se wo de by force ni obi beda wani nhyada njintine sex no wo nhyada nye satisfied nti so fo ni lady ni da wie ye no wanye satisfied nti no that ne bed so o miamia phone a one ladies foforo air chat to meet them
omiamia ne phone no nani anko lady now wato ne monane nchen lady no nani anko ne ho eti lady ni fa ne phone na lady ne de snap video because eye ne ya na European no saade ni bi si na bra bomu da eti eya wo na wo fa mu ni ade ade no se no etwa so ye video bi na da chi bi wo de akana sem se ebire bi duru yi ohunu ade a wo mpe enti wanhyeda anya video ni se o de begu obi animu ase wanhyeda anya video ni se o de beka na asem na emum se be ma afo so ne na da so fu panyine ente se na won ka bi hyemu no ane ma ne ye da video ni se da achi bi o de beka asem to ni ma na se ni nkyire mafo se no bi de ye no to mo hwom hu so yi e wo nipa mu gidie mu eti video no ebeto abontina nhunu a description no of so lady na ne die na sa lady no ne da once and I am hoping say so fu ni nhunu lady kura video no da because ma wasesa mo no ma de da ne bro 400 mi do nyankopon en kura no ma de da no ehye wa brabo no ma bro ene abrabo funu no ma nantenantem e do so bebere entie me ladies afoforo san frefre me enre chine nre since issue started no mo frefre bebere obi ade the odi video ba me o video say manya videos makomako 7 eti Friday we me post to emu 1 pe 1 7 no me post to mu 1 na 1 no o de ohu bedwiriw sofo na bosa obresu wei na owia sika otentam de mo da na lady no ne yesa no lady ne sorry akorobusa lady ne so obegesen ana lady ne se da bi onya ahyewoni eti lady na charge na na se wa ma lady ne sika bia na emum okona oma lady ne sika so mfa mforo ka sika na lady ne hwe o se na ye 18 million eye 1800 ana ode ma na lady no e de fa ka ye den ekoye iti ofa ma etua man ka te se de sebi e man ye hyewfo lady of me enre chini nra me ni din komo o se ono de sofo ne be fa na se sofo ne be da e ye da sofo ne ba be ya sorry sofo ne ba be ya sorry na ofa lady ni se one ne be da de o mu ni se Fridays na sofo ne ta ye watch night Fridays o ma lady ni ba no pa no ne se ni secret room e da no ne be da for ma no pa ma be pema nwumre obi adwen se o ye mpaebo ana se o wakomche wana o ne urade na e kasa otu one lady ni da e beduru time o ba be sorry ba be ya sorry na no ne lady na ada de twa to na dwo na homada che na ya watch night no oni lady ni daddy etwa to ado akwa ohoro ne be ma ho ahye na tade aba be gina platform ne pulpit so se wo ye watch night no na o lay hands e wo maamefo so papafo so eniti ni abrempon so na mo nso gitum se ya ba nyankopon difo nchen be penwosra asema me kan se e yentro na me twa na asema me kan nya no kura ewade ma me nya accident ma me nam entete se kraman e man kraman be dimi nam no kura na me kan there is no lie me twa ntro anka me dome ho me ho no me we ti asema me no kan yim obe watch night ya emu Sundays ni na no lady ni timi kwa homadachi na wafiro asori fie honom na ne mpa ne wo asori fie honom wasiesie dan ba kuma bed sim ana one ma ne disa agobon asori ho enye se ne fie baabi o asori ho ana odisa abone fosem nyina ti asema me no kan yi eduru kwasi ada no mu bia one ma ne bida na oyi ne ba ma ne firo oba na se a na akwa ohoro ne ho na wa wɔhye ne ho na wɔhye ne siuta ba be gina ho be preachi na me bisa lady ni say ɛma nso mu hu enti so se wokosa na se wo dress it said wo kwa asore na wo kwahye mo ne wo yesa no mani wie na wo be gina ho se wo ba be preachi be so microphone a enti oba wotimi ye comfortable ehwe etie no o se da bi etoda wo honom na se omoda wie na obeso microphone so be preachi na de a o se otimi hwe ne din se ya na osore akofie enti sofo ni preachi wie a ana omapon asore no na sofo ne test no frefre ne se na wo ya de na wo na wo se nka ba be da me nchen ne de keka no se da bi se wo yere wo ho papa de na emma no complain bet ono no sofo na o ye sofo no na o insist say da bi nya hwe me yere de ono se kawa pe no pe ana ono me de kawa hye ne nsa ono de se onim de mo na mo de ene de keka ho na o praise sa ma no me se nyankopon ya adoma me se da nkyere nsem ni mo be ma hu se wagimi ma hu se onsua nyansa video evidence bi anya mbeto abontinti ma hu se opese o try me asem toto bloggers wo beto bloggers de sam ya hwe na me se nka me evidence ni pia the right time be me de basisi a me de ba abusa me se Friday and na make say Thursday o me post video Thursday me se Friday pani na hwe video ni bi o repu akwada no ana woni wa force ne any abofra na da lady no young lady wa force ne na da me ma oba nanimu mempa cho o ko school me mpese obi abekwa akwa attack na ni school for the behuru no oba nani mebe eduru de na ekokoto de amede be ba se koto de yemfa metu media so yes I mean it sofo kura me kana asem yi me kasajira abadwen banko a sofo kura me abrodo ma me kana asem yi sa sofo no on free Ghana ha
It is a wohunu sofo bi o free Ghana ha. Se ne video aba beto abonten. Sofo meka na asem waware o. Me se wo free Ghana enti se wohunu Friday we se sofo bi e video beto abonten a oda be de so miamia ne phone na so free Ghana ha mpa cha minimum ho hwe. De me meka na asem me se wo free Ghana ha. Ai makasa kire manyansafo awie. Me mfa ho ne do obi abeka wa akire. It is complete and it is done. Adwa man bra to top perfumes de mama hwa kuhwibra wo wanim guase wo bra so on say omo defend right now. They don't have the strength to defend you again. Omo timi nya hoden emfa nkoma obiam. Oh God, hwe wanim guase ne homo bro ese tawisie. Let's wait and see. Evidence yes 7 emu 1 pe ana Friday abeto abonten na 1 pe kra no yenhwe eban e bibubu agu fom. Reverend Abronoma ni medin. God bless you. Bye bye. Onipa yɛte ne nkan ɛyɛ Reverend Abronoma sɛ deɛ medi kan yɛ no ensɛm deɛ wɔde bia beto ho na no na Ghana fo bi no mɛka ne sɛ Prophet Ogyaba ɔyɛ sɔfo deɛ nanso ɔyɛ nipa enti nipa mmerɛ yɛ ne deɛ ɔbɛfɔle na ɔfɔle no otimi gina ɛno ɛna bɛma yɛhu ne sampa ɔyɛ sɔfo ɛno nti Ghana fo atwere mu a obi ho ba asɛm a yɛnsusu nworo no ɛsan sɛ nne na yɛ sɛ nipa na ɔkyena ebetimi nsusu ayo nipa foforo ebinom nsusu twere mu a wɔyɛ sɔfo deɛ wɔso otimi hunu ne yɛ ɔsɔfo deɛ sɛte san kura bɔne deɛ nim so ɔbɛyɛ ba bɔne bi wɔ hɔ no mu a yɛmfa nsusu sɛ ɔsɔfo pɔn ɛte saa na wɔdom gu na ase na anyomtofoɔ ne sɛbi instrumentalist akɛseɛ egu na ase na woyɛ saa bɔne we yɛmfa nsusu ɛnsɛm fataw sɛ ɔbɛyɛ saa bɔne no ama sɛ gidifoɔ mu atɔ ba ha afe asɔre kɔfoɔ nyina akoma ebubu titire ne asɔre ma wɔ mu gu ne na ase wɔ mu hu ne ɔmo yɛ sɛ ɔmo kɔ sɛ ɔmo ba ɛno ɛna Ghana fo bi ka ne sɛ ne nyinaa no ɛyɛ gidi a wogi onyame edi sanse nei papa na nkasa ba abɔnti abɛgye atum ɛno ti di ebiem ɛna Ghana fo yɛ hwehwɛ ɛnsɛm a ɛbaaye ɛna mede abɛto dwa ɛde ama no Reverend Abronoma versus Prophet Ogyaba yenimu ne yɛkɔ so nanso sɛdeɛ tie bia ne too much chahwefo yɛnsi maso ɛwɔ ho yɛbɛkɔ so de update ahodo nyinaa brɛ mu na mahunu asɛm no awieyɛ na woyɛ sɔfo anaasɛ woyɛ ɔbaa na wohwɛ me a wotutu anamo yɛ sanso my way no ɛyɛ small world ɛyɛ round ɛte sɛn kora na ebepie asantefo ngoma yɛ sɛ nokura ti sɛ nyinse woyɛ den ebepie aha ɛna brɛ ma akwan ɛma yɛde yɛn nkɔmɔ twetwe no nyinaa esi yɛ too much esunie yɛ all the social media platform so edi amegye so ɛyɛ baako pedwa so hema yɛbɛsɛ ahyia